Jim or Nsoatre Abela Nama Amachene, Udina poor a fashion. Now, it was a pass spiritually easy between a conform you. The dinner getting film of you went cheap. Abusian for Emmy, say, send me a video. I am not the Mimi Mumu who the same time. Nsoatre. Ye mamre ama Nsoatre Sumankwahene. Ne yi na ye no. Nti ene ya woda na jo. Me no kasa na munu da empam. Na maame a o say ene Nsoatre Sumankwahene. Nti ye bekata nikun na wu. Na maame we no o hwe na sa o hwe ni ya senko ye konfo a nkada bia ne ho no meko. Nsuban mbibia te say na babiu. Emi ase mu de mi hu no. Enti se me kan obi ehu dem. Na ye se bayifu kwa yi a okwose o sabonsam fi. Na eme enye ho se ne yonkopa so ne na babiu. Konfo na obirikum kato no. De o en bibi enti ase. O de yemfa ne saa. Atiefo ya de mo be kopema penti. Nti monjibre na monhwe saa afahye chinchinchi a etwagbi ene konfa pia na sentre ne ahodo a oyi.